Abusuafo mamakwa aba ebe Susan Media Talks. Ena so yada foforo Onyankopon e de akyɛn. Ena yewo Odomase Kwatiri Adantia Badu Kwantempon no eso. Ewo Ebunu Mantamu. Na Odomase Kwatiri Adantia kwan efri Odomase a ewo Sunyane West District no ase. Ekofa Kwatiri, ekofa Sreso, tumi amenko. Wabrase, Abronye, Apraku Krom, Fautikosie, any teacher Krom. Na akopiem ewo Tyne District akofa Adamu ede akosi Badu. Empanimfo hye adwuma yi ase, nanso wanwie. Eno nti efiri Adantia ekwa akosi Adamu no nyina eye mfuturo enkoa. Na akwan yi so nkro no nyina so dwumadi omudi eye kuaye. Wodo no baye bi te se ebro bode banche mekontos ene nea ekeka ho. Eno nti ye fa so a mobehunu se wadua no baye bebre ewo ekwan no eho. Cashew inso ewo ekwan no eso. Na de eha adwen eye ekwan no. Esan se akwan no enye inti. Ema akuafo adwumadie eye ya pa efri se lorry a wode mfudie no free ekura no beba krom abeton no etumi esei. We ma mfudie no eboa ano a ne boa no ekosoro na ebi nso timi esei ewo kwan so. Efri se lorry tua enso ekosoro. Ntema mfudie no boa ya den. Ema yenya ye wo krom no so se yebeto ayebedie. Ye fa akwan yi so ebra nso ento ye fri se nsuo to a enka ye ntumi emfa so. Mesan maka akira empanimfo na masre won se wonyai watime wakame no ewo mantam yi mu. Efri se ebro mantam buno etifi mantam mu, ahafo mantam mu ena atoye etifi mantam mu ena emaga na aduane edi. Eno nti empanimfo hwe se akwan a ekọ nkrase ne nkroyi nyina so no ebeye kama na yebegu so ama wo mo. Eno nti monka yen ho na yentu saa anamon yi. Yefa kwan yi so na yenhwe de ekwan no so aye akodru. Me jamas. Good day, lovely viewers, and you are welcome to Susan Media. It's Sylvia Newton here. Today, we are on the Kwatiri Adantia Badu Road in the Bono region of Ghana. The Kwatiri Adantia Badu Road stretches from Odumase in the Sunyane West District through Kwatiri and Adantia to Sreso, Tumi Amenko, Wabrase, Abronye, Apraku Krom, Fautikosie, and Teacher Krom, and continues into the Demu and Badu. Construction started on this road, but they were not able to complete. And towns along these roads are predominantly farmers. Cultivate crops like maize, plantain, cassava, tomatoes, pepper. So along the road you may see more cashew plantations. Couldn't pass this road during the rainy season because of how unfavorable the road is. Because of the bad nature of the road, it makes transporting food from these rural areas very difficult. So we are pleading with the government that they can continue constructing this road. Because if a nation can thrive, its roads must be fixed. And regions like Bono region, Ahafo region, Bono East region, and the Western North regions are the food baskets in Ghana. So attention must be focused on their roads linking to the rural areas. Join us as we explore this road from Kwatiri to Adamu. Thank you.
ahomansia ɛbrɛ na wɔtie ɛwɔ 7 years so 7 years die Ghana wɔahwɛ deɛ wɔ ha papaapa ɛne ɛbɛɛ de wɔ a ɛda wo
ɛwɔ 7 TV so 7 years die yɛndeɛ kofi abasu osu sɛsuya wɔyɛ bibi mu aboro ɛnuma na mo pimpim a obiara su ne sonko obiara su ma ne mu obiara pɛ ne deɛ
sɛdeɛ wowa akɔnsɔ ɔmo agye ma paapa ɛti kyerɛ ma wo onyame nhyira wo bibia menti yo so ɔda ma bi mu na wo na si wo odi bi bɛka ho ɛsɛ woa wo na ɔnada nsa ɔde bɛgye mi ba wo
Robert